Yabroni didn't kill Daddy Lumba. Kojo Fosu. Fatutim. Yabroni didn't kill Kojo Fosu, aka alias Daddy Lumba. Yabroni didn't kill Kojo Fosu, Daddy Lumba. Enti yeninam na yetiti yehwehwe yeninam na yehwehwe ene yakofu ne yebeka kire wo say Yabroni didn't what? Kill Kojo Fosu. Mystery TV. In the name of Jesus. For Sabri, the Radias say, don't show a Radidi Achayen. Sesian ye fin pai boba. Anajuno na nyama bi hona yentiase. Ti anajuno ye remu ye pai boba bebre. Na ye baba mamu the update of the something that is going on. Ye ko share e wo honhom. Na fraunia na share. So this is Obrekunam. When we talk of Brekunam, that is breaking news. Breaking news in Edasem. Yaninam na yeshushe. Yaninam na yeshushe. Yaninam sani yaninam. Any a kotui. Edasem ni arohui. Arohobe. In a den ekosu. Fraunia. Yabroni didn't kill Daddy Lumba. Kojo Fosu. Fatutim. Yabroni didn't kill Kojo Fosu, aka alias Daddy Lumba. Yabroni didn't kill Kojo Fosu, Daddy Lumba. Enti yeninam na yetiti yehwehwe yeninam na yehwehwe ene yakofu ne yebeka kire wo say Yabroni didn't what? Kill Kojo Fosu, Daddy Lumba. Now, the saddest day of the ghost of Daddy Lumba. And no matter better way. Fraunia, baby, I will be ara. Now, say about Kojen Kratuabana. Yabroni, I am pa, and Kabida, Nan Kabibium. Say what to me be a cow the better one. Now only nam now, baby will be a day, bra. Yabroni, bra. Kakuma to Yamboko. Kojo for Swan Casa Osu of Statebo Jomosi. Nanka se otiasia ka jomo bebo na jomo de mamie Jesu mamie jai Yabroni nenema mo frani se mamie Jesu yakwaje nkrato na Kojo Fosu kai na Yabroni sukusu bo amanie so ko wo tume bia adubere boko ceasefire Yabroni and the sewa Kojo Fosu se adubere Fraunia, share, subscribe, share, send our information. Now the strange answer, answer, mysteries of mysteries, and you can answer them, hintasem, abakosem, hintasem. The secret belongs to God, but what has been revealed unto you is for you and your children to do it. Oja Mishra, Yakwaba, 1 minute, amen. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wo lala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa wo de chinchi a wonya no aduro ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abedegu ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel.
Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade ayi no ama wiase. Se sunsum ya rebia aye okwanko. A Dr. Edikre Wowo. And na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insawama do achiri Oreku Liberty House. Adana Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai, se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Eye power. Eye oja. Eye prophetic. The famous agent D. Me tell you say mystery of mysteries. Our mystery TV so. Debia with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so. Nyamisha say we be mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyamisha. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in here, man, actress. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now, on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call you me Lord, the Lord? You do not do what I say. Refer. Tutu kafuodu fu ayabusumo kaklumo ankasa monim. Edini aka Alafia. Edina kasa so ye James Clark. Actor Bakope. Na me catch him say mohwe mystery of mysteries. Mystery TV so. Na hwe YouTube, Facebook, anybody diara. Abefo ntitabeno so. Yo, enuanu ye de radias se mo atwema ya akogye nkrato aba. Na nkrato a ya akogye no. Yesu anyansa niama bebere wom. Na ade a ye koni na ma ye koti. Denti Enframamu ni eti se. Kodo fosu that the lumba na yi no ya postpone ya ni se ane kotu ina ababa be so aye ni obeke bia mesi minka hwe me sama monyamie minka hwe ni obeke bia mesi na so no e wa asem afa ye bekwa ya broni na eti we ya broni ai kodo fosu yire se wan ye ohwade o osampa wan ye no hwade nanso one no wo ma se miensa unsa na yo menti o se ba ko ne kan wa ayefo menim so o 4 and 5 ya broni se o madi da na se o mansa em so o mansa na one o se ba ko ne kan wa na ayefo menim say yes adia. We are talking about spirituals. Yabroni, ayampa. Want to know if you ayampa, ebushapeni. Ose ebushapeni ayadema ayaniya. Say, when a man benu, and I was some kojofusu, and I want a kojofusu, mabenu, and I want a kojofusu ow. And I want for bakwa bonibuna wajan. Ow. Na ebushapeni eyampa mwapamo ya broni afifie ho mo amanefi ana mo ne se wape na ehihye na eka sana ya broni ka ho ana mo amanefi asase ne mpo ka mo man asase ne bie skanso a mo man bie efie dan so a mo man bie enkomo nko a mo ne mbo bie eye ni so a mo ne ye enhihye biara mo ne no nso hu kama wa ware kojofusu oni kojofusu awo na minim se anyebia owo mansa na ebi se no se bi ka ho a nwa ya nan se ekosunsu masem de eya na edane nanso mo hwe se eya mpa o se ne mane na ye kokon na ne mane na ese kojofusu na ne mane se kojofusu ankasa wo mi na kokon nkoko asam ne ka ne de bia esro se na obi akuma beto de yem ante ebushapani kodo fosu ebushapani ne sewa ebushapani ne ebushafo nanka sabiri di anka se munya adubro
Na munsie no Kwadwo Fosu, the saddest day of the ghost of Kwadwo Fosu ɛyɛ ahometew ɛyɛ nwanwa Kwadwo Fosu esusa ne saman esusa sɛ wamfa yɛ aburoni ansie Kwadwo Fosu amfa yɛ aburoni ansie ọma obi ahui emema nbo a wọkọ wukura gisie but we de ọma obi ara hui ọma obi ara te na afa aden oni ni wọma enti kama mo fra no ma me no ese mo ma ni bibi onu so oni ne ma na wonji na mo pam na yi ne ba ko ne mo fra na hye nsa Kwadwo Fosu the saddest day of Kwadwo Fosu a very very ridiculous na ye twa no na ya bro ni so asusa akasasa okochinchi okope baabi so wotumi anka enti na chese Kwadwo Fosu echi mo pese mo kumu ho mo pram ho mo sai ho ene mo ma ya bro ni nya botre ka kuma to ye hwehwe anye ya bro ni na ekum Kwadwo Fosu na ye behwe no na se ya bro ni wo so na ku wo se da bi o media minimum say ye ni den obi na atu ya etu Kwadwo Fosu eduro enti Kwadwo Fosu ya we someone to the duro o say you also ya we someone to Kwadwo Fosu eduro o say you na moto e den o say sika Kwadwo Fosu asay Kwadwo Fosu asay enti na just Kwadwo Fosu was jujulized Kwadwo Fosu he was jujulized juju ye juju ene be ye born yare ye ne yare sa enti o yare sa na fofi anto ata enti na je se enye ya abro ni ene ekum Kwadwo Fosu that the number na mom wotu na duro em say na mo am hwehwe Prophet Dr. Benigo the Kingdom of God ministry accept the truth you may know the truth and the truth shall set you free Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Na mo trust is Kwadwo Fosu ne brain so ye. Na so sa na beba. We chi in the whole Ghana outside na akwa san ho yare. Obi eni no power. Obi entuma hu de kudi ye Kwadwo Fosu akwa hospital, doctor to doctor, hospital to doctor, hospital. Herbalist to herbalist, spiritualist, occultisms, everything for baby eni wa Kwadwo Fosu afa. Sika wa say Sika was say out of it verse 5. Sika was say so fire. And in the bush and Edda Padona Muba Pro. Munibra Wabre Kwadwo Fosu. Munibra Wabre. Kana wonka. And the ya bruni and ekum Kwadwo Fosu. Na Kwadwo Fosu was jujulized. Ya bruni didn't kill Kwadwo Fosu that the lumba. But Kwadwo Fosu la the number was jujulized. Ye tun the duro. O sagbedoi. Anti bribi o yasi. Mesremo ajubreo. Sewa bibia mehwe. Anti sewa abusapani hweye ensembu ha me pese meka kiro me nka kiro nso. Anka so onyo pani wo so ni pani adue. Ahimfi amode kwa munyimfiro kwota se munyimfiro na montrase se ofre eyire mu mienu na montrase na mubogwa na mohihye ewo mu se wa one ne yire on na ya ye ne ho ade ampa on ya ye ne ho ade ba ku ne ya ye ne ho ade kwa on na wo wan fansie wa ma obi ahu entino se ka no mo be ma ni bio Mobama ni skani bio. Sana ya abro ni ka ho. O se asase wo mobama ni bi. Dad efie dan ni bi mobama ni. Anya sa ne kuma Antoni yem na ne kuma Antoni yem o kira na ende na nka ni ebedwa ampaye edwa. Ompre ne empro kira. Ende na Kwadwo Fosu aye no be ya basa. Modi fa so no be fa fem. On be fa and then na mogu opanyin Kwadwo Fosu is a legend, is a milestone for the people of Ghana as well as the world. We entertain the whole world. Everything na mo ye wonechi.
hwɛ nea moyɛ wɔ n'akyi ɛnti no yɛsrɛ mo momma asomdwe mmra na ɛkyi no nea yɛbɛkɔtɔ yɛkɔbisa nso yɛbɛma mo ho ɛnti yɛabroni sɛwa abusuapani yɛabroni sɛwa abusua montranse na yɛhwɛ no Kojo Fosu ne wɔ ma na na kyerɛ sɛ yɛabroni no ne ho ade na amba so but ne nyinsɛ ne apue ne mma nso pue ɛnti ɔno nso kyerɛ sɛ ɔyɛ yere a ɔtɔ so mmienu ɛnti no sesei no monhwɛ na Kojo Fosu edi awerɛhɔ bebree ne saman di awerɛhɔ n'akyi ayɛ pɔtɔɔ n'akyi nyɛ ɛnti no yɛabroni yamisha munya kwa momra ɛne abusuapɛ nyina momra na wɔnkyerɛ mo na mobɛyɛ mo ho bɛtɔ mo na asomdwe mmra onyamisha ne ɔwɔ asom ɔntie ne ahohoro ka kyerɛ safo onyamika ɛwɔ Yesu dim amen. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyame Bechire Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yɛkɔ no man makro ma yenyi prɛbu wɔ kwan so wolala ɔdɔfo hɛdɛ ne wo hawe hɛdɛ ne wo dadwen yare bɛ na ayɛ kwan kwa wodi akyenkyekyenkyen a wonya no aduro ɛne na me kamfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ɛde ama a ɛyɛ Prophet Dr. Abednego ɛne da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-89-77215 intro do for kai se